20 series, 50 series. For my catchers of Fidemi at the Sampacotini, a bondo, and it's not done then to stress when you book as a video, and then a da, it did care when you book as a video, so therefore, no one mere air subscription. So I joined that I saw the idea meant to trust us with me a like button to some now, also about John A. Why you bush your key. What I just first as you so. Ansa na obehye ni papa hono na wabure ye pa enoti na mesemu maye so ye papa Stephen adotwediam ye na ono so na no nsem na ode breye no etumi aso obibia so na afi so o my Ghana so etumi ayede afa ne tempe fura If you ever in some for a chew kasa videos na only baby. In fact, papa obantaman kenye se Ghana to Japan some yo. Nanso Nyakopon so oye bibi bia woni bremu no ntino. Yembonwura papa die mu na wo de tea kasa ifiri papa no oba tea. Mo amobo mo ho abomfia ya. Monya na yensem kakra yeyi. And nature 400 billion. When you're there, you can't dear maybe can you there, you chere. See, I can't Philadelphia, Yanko Ponoa, or yes, Sika. Sika for me and say, what you have? Yes, I do not. Yeah, Papa says she knew. Papa says she knew. She knew. She was. Na die ntina papa enam ne kasa fidie so se hwe ni ho ye bobo wura papa die mu na yakotie die ntia papa se hwe ni ho ha na die omo se bibi wo ho no so no omo fa bibi kro no mede e mekire ye papa kasa hwe ni ho no papa nam ne kasa hwe ni ho so e demonstrate hwe ni ho no ho asem e kire ye da ne dani na di omuse bibi wo no so no omuso mo fo de mekire ya ekese bibi wo ho meti na ye papa eye sofo danyo wusesia ma wo ka sem bi se eye a friend say bibi wo ho na bibi ni wo de so wo ngi bibi ni a koko wie obi ade na wo ko wie obi ade no bodu a ho no bo wuse bibi wo ho ana se bibi ni wo obonsam tumi ya ye beka ho asemi enyina no e wo ho de nanso nyame tumi no eburu tumi nyina so enu no nkyere se twase wo koka se hwi ni ho hwi wo ho esa sa wo kristoni na wo ko wia obi ade na obo udua ebeka wo sa bible akachira wo se menwi ade na akọ wi ade sabe wo kristoni na akọfo obi yire na nipa kro no ekobo udua me na bible so ka cho se ebeka wo esa sa dwuma wo kodi ye no enye kristoni dwuma na akodi ye no eni so obi ebeka chira wo se hwi ni ho a hwe enema bi ye na wan hwe ni ye a wo hu ni ye uko wie obi ade na nipa no bo udua no na ede ne ho na no kasa o si nipa bi a obawie ma ade no se wan fa ma na furu nhye wakasa gumframem kasa so makatro se tumi na hoodin wom na nu nti kasa bia so na wo bagye adi no ebenya nsunsuanso wo so no nti no papai wasema wo kasa bibi wo ho na se bibi ni wado ko wie obi ade se bi what as sponsor si we so awo we firi wo dadam nti wo gya awiye we firi wo dadam nti wo gya kronobo we firi wo dadam nti wo gya ma asem no se wo san ko wura mu dia eno kura de metimi aka kire esi so pise bible se hwe ne wa onko wo dadanum de so sen wo saa ede ama wo so nti ye firi ya dadanum ene ya ba foforo num nti ye nko wi ade na obi akobọ obi because ye nim sunsuanso e wo kasem se uko wi obi ade na obodua ebenya wo na die tie ni papa kasa hwi ni ho a opese wo ka kire se firi wo dadanum na wo firi wo dadanum dia se ne ebe ya onko odadanum na de so sin wei na nkefka ne wo mu no ama wo so no ene se menko wi ade menko bo akohwibra menko ye nkontompo Daniel Owusu esiama papa se hwi ni ho a enkeme de meka kire se bibi a wo ho no na nka wo so wa be demonstrate wo kasa video so na yensu yetimi ehuru sampa wo kasa bibi wo no wei
ene ho na enso saa bibi kuro na wo kan ni an bewie wo wankasa wo kasem se eye kasa eduabo eye kasa enti saa na papa ka kire se enam se bibi bie free kasem na ba ni enti no ena wo no wo behwe wano ne wo kasa ye na be nkotie kasa biara ebetumi anya bad impact amount yemawura papa die mu na maka kire se papa die yetene so a Philadelphia ma na ya sorry meba kakra meba na sika ya de bia emma nipa bia nhunu wo ho ansand na wado. Praise the Lord. Tinyankopon na difo ni na suafo nyina won ba asase so no won wanye sign ema obi ahunu sika wo ho won pe odopa enso achi a won ansresre won wanimbre obi ahwe ye hia obi asika ti Yesu nankasa hwe abusia wo kofiri mu hwe kura wo kofiri mu amen enso no ye sika enunti asemu ya na me bekan mesresa osuru ho me mobonanya Yesu fe na debia na me Canada that said the Church of the Prophets Philadelphia nya hia for so and na me go so demonstrate chiremo me hia obi ahwe ana Maseda mo amobo mo ho abomfia ya monya na yense mo kakra yeyi and nature 400 billion abusia woni baby aya na nsebi edu baby ana nsem ni bi ho na ya ye na de nti America ne sa ne se nipa bi ti asori danum ni dia ne so obo drums. Now drums na oboniti no onya mrimpo mu ono akasa ko hwe ne personal work bi mu ayde waye e ma bosumi asoma ye tua ne ka enti se nipa bi sa ati asori danum ne sa koba ne se ohia moa na oba eya ansori mpanifo no ne koba ne se omantumi amoa na aya na eya ye na we na me pese uri yenti audio we na yempensem pensem yem reason yem minum yem reason na yehunu di enti amekasa yenti odi imla na bisa wo se ekoba ne saa so wo se ekasa ekra ye no edi agege ties na ye mfa ma ye ne de contract ye gigea ye nche ma won so nyame a dai dabi se wo ka ne saa me ameti ye me no nya adwene di enti ame no nya adwene ne se me time me devote me time ni nia se me de bod drums wa sorry wo me devote me time ni nia se bia me de tonwom me obi am ye singer nti me tonwom wa sorry wo obi bonwom a yetua ne ka so obi bonwom a yetua ne ka nti so obi wa sorry no na we devote no ho ama sorry no e bod drums e bod guitar because se okosho no one personal worker e bi adwuma no baby e wo no ontumi ma Sunday bia mo bod drums e bia baby adwuma no wo no ebia enimre nsori na yebeye no ontumi mma nti de bia de beya ne sese sankofo we waso num a osan ke tumi ti omoka because at the end of the day no or ye adwuma he is working okoshe na adwuma ne se wa ma bobo drums no wa ma bobo guitar no wa ma bobo organ na the only thing omoka say ni play wa bass slide na de na no woten asodum no dada na no wotum ho asi wa no yes a we ni ade support the kingdom work no nyakopon adwuma no na de na musumo nhwe na ka musumo man bibi na se ko ba ne se nipa no sha se o kasa we baba se echichi aye nche ma obi a tio wasi ya jejia ma Christ nchen se ye be pen ho mfaso wasi ya ma Christ nchen se ye be pen ho mfaso na enso mu nsori na asori mpenifo ne de mo de mo pen Christ no mfaso Christ no mfaso ne bi ne car mission house edihuane a yeso ade bra nsori mba no yade ba mission house wono ni nia ye Christ no mfaso ne bi
na sɛ obi so devote no ho ebo drums wa asɔre wo de a ɛno no de ɔno no amepɛ Christ ho mfa so ɛne yɛde te yɛn sɔre no mu saa bɛpem ne ɛne yɛ papa bae ɔse ɔno asɔre no sika no ɔboaboa no ne nka yɛ hwan dia Christ dia da bi Bible sɛ wanya ma wo nua no na wanya ma ɔno Christ nti sɛ Christ nti na yɛsi yɛ boaboa nsɔre sika no at least yɛde bi esi asɔre dan dia sɛ yɛde bi esi asɔre dan dia yɛmfa bi so mmoa nsɔre ma no mo na nka ɔmo so ba ɔmo na sɛ kɔba ne sɛ yɛmfa asɔre sika mfa mmoa asɔre ba dia na ɛno no mo de yɛde sika no de yɛde boa mo ɔwa sa kasa wei ena akoye bibia wo ho enu tie ne nsɔre mba no atena se ya rudi ehunu sɛ dabi enkoye a enu tie ne papa die mu no mo hwɛ dom a ebu nkamfa so enu so ntie ebi mo so ka sɛ eye sika na papa kyɛ ne nti ena enam no so dom na etu edi papa chi enu so meka sɛ ente saa dom na edi papa chi no ye ndi papa chi in the name of say papa be kyɛ sika nti ni edi papa chi na emom me kasi so dua say papa na num nsam na wo kan eto asuom pa mesenka wo fa ebeboa wo adentina me kasa eto asuom papa dina no kasa ya ma enne wo yi gambagafo efri sa o how nu ma na nka enuanu bi mo bom ma me benfo eno kra ye one factor me de bia metime gina me kasa so akasa papa kasa wo kan eto asuom ema konfo no ma na omo tinwurem enne papa kasa nti omo afiri nwurem wo eja azan nyoma na no komo de zan konfo no ema omo abeka papa de ye ho de a enne meka se di odi akire no sua di odi anim no anam de a enne asofo no ma mo so maka no munsua ye papa na ni papa po ho no ho ye na yentie kasa papa kan no na wo so wadwenkyire bi a na wa drop no comment section wa fefefe bia na obia every few or none ho no hwe me mom na say sika 400 billion efre yes na ya bebre so ni pa bia wote ase no ubebu hu abomfia kosi eda ubewu so se nipa 400 na beba we yi ase a wufu no be ma obia take away. Yes. Otiasie de wubu hu abomfia condemn on kan wo hon eto se na wawu a wonti abrochire ni betwa ticket aba ufu no Yeah. ni petitirefo beja na adwuma hwa ye dan Abba. na dom ebeba nyina obi ani ho obenom sachet water Debbie. What? ufu no empo tina de bi am so oh yes Oh, yes, special. also frewam ya yasikafo nketoa Yes, sir. yasikafo nketoa miensa Yes, sir. but your mum pay me the more your point of contact Yes. amobia But your mom fence and boy, she has got fun get one. Yes. 1 2 monyena eyeneso fro so good yeah good amen Amen. me pesa Philadelphia magna munya momo areshem na na meka asem bi akire mo Amen. ada me se monya smart na monsanya fast. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. 3 years yani Philadelphia ye che for da manu dem se me be demonstrate akire mo de me ye bia no na me a me demonstrate kire na che se de me ye bia no enka hwan dia odia de me ye bia no eye wakonja Yes. me be demonstrate akire mo the power of the Holy Ghost.
ɛna me demonstrate akyerɛ wo na ɛkyerɛ sɛ deɛ ɛfiri mu bɛ nyinaa no wo nso so no ebi wɔ mu a na ebi ne wɔ mu. Yes. Yes. ɛno na Yesu baa yɛbɛyɛ kyerɛ yɛn te na no ɔhyɛ da sɛ mogye di a mobɛtumi mpo aka akyerɛ deɛ bepɔ sɛ ntutu ɔsɛ nyɛ borɔdoma deɛ nko na mobɛyɛ de and so still nipa da so kyekyere ne ho hyɛ kɔna mu saa wasoma me te mesrɛ mo sɛsi a deɛ me demonstrate ne deɛ yɛde sika tumi yɔ a mede kyerɛ biribiara mekyerɛ obia nyɛ bi na wɔn nso so ebi firi wɔn mu piepie. Yes. Nyɛ bi na ebi pie firi wɔn mu no. Sir. Hwɛ wɔn before. Fato to Yesu before. Yes. Fato na AKWASI before. Yes. Ɛnkyerɛ sɛ Hallelujah. na sika nya ade a yɛde hyɛ biribi ase. Praise the Lord. Hallelujah. Tememe baga na nyina mamye sign sɛ mene esimesi ansa na meme de ware na ba bempo na peme Jesus. said the ma present me home permit da Koyi. anonte bra me de nya ma ware me ka chen so ba mene esimesi na meme yere wo a wapene no Yes. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Na say na me adwene no a enya adwuma na ye de ato fam din di ye ni na ye adwuma no me be hasa adwene no e ma na ye adwuma. Yes. Ena me go so a me demonstrate. Yes. Enti adofo said the mo dance mo ye miensa boss nti eye nyina so ma me. Amen. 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 Te mesre na masra adomo nyamenne na ohye me boss 2024 yi me Stephen Adom KYEI-DUAH obe mekese pa. Yes. Na mekese pa ye no so obe na mo amoso. Yes. Obey. Praise the Lord. Hallelujah. Monhwe sika one day chere monhwe musika me bisan tutusuo du o mo hoda Debbie. me hia mo wan cedi Debbie. enti fatoto nyame nipa fo e wasase eso sa musika yi anka nyame fo nipa fo be ya modai. Praise the Lord. Hallelujah. Anka me ba for the anka sa fo nyina me invite one na me invite one. Invite one. Praise the Lord. Hallelujah. Anka we me nam wo ho. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Someone sorry anamoko bi kura wasi utu ehum kura wo fem obi chew ska kura be to ho tight. Yes. Anameboa Pa. obi ato ade kura chew no kodwem ko bi sasa ade ne bo na betua ho tight. Na aban kura sa na oje ye tax. Debbie. Me say aban na de bia ya no dem se onwene Ghanafoɔ ho owia yesika wɔsesa yesika kogu abrochire no saa no wɔyɛ Ghana ani Debbie. na ada na ɔsɔfoɔ momu ti sei na ɔno mom na mode mɔwere ne mɔkra ahyehyɛ wo On sem kasia pa. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Abani ɔsɔfoɔ hwan na ne so wɔ Ghanafoɔ so mfasoɔ Abai.
Also for your street at the street light big woman tem. Debbie. Also for Juma Ben, also for a Christian man, sorry, Mania Bio. Yamfani dear ma bang. Amen. Yes. Now I buy ye be, I buy or ye be, Yanya Yesu, and I say, Yes. If he said, a sorry no motive, a sorry no motive. Yes. It's very bad. Yes. Pastor.